Matthew Asempa Tidu. No friend Asuafo dumien no bae. No ma wan honhom fin so tumi se wontu won no onsanyalewa ne ahomre nyinaa. Na asomafo dumien no din nie. Di odikan ni Simon a ofra no Petro ne ni nua Andrea. Yakobo a oye Sebedio ba no ne ni nua Yohane. Filipo ne Bartolomeo. Toma ne tugini Matthew no. Alfio ba Yakobo ne Tadio. Simon a ofri Kana ne Yuda Iskariot a uyi no ma no nso. Dumienu na Yesu suma a won share won se. Mumma ne nkɔ amanaman kwan so. Na monhyɛ ne Samariafo kuro biara mu. Na mmom monkɔ Israel fie nwan a wayera no nkyɛn. Na mokɔ a monkɔka sɛ ɔsoro ahenni no abɛn. Monsa ayarefoɔ yadeɛ. Munyane awufoɔ. Momma akwatafoɔ ho mfi. Muntua honhommɔne. Monya no kwa na momfa ma kwa. Monhwehwɛ sika anaa dwetɛ anaa kɔbere engu mu abosu mu. Monhwehwɛ akwantuo bɔtɔ anaa ntadeɛ mmienu anaa mpaboa anaa poma. Na odwumayɛfoɔ aduane fata no. Na kuro anaa akura biara a mobɛhyɛ mu no, mummisa deɛ ɔfata wɔ hɔ. Na hɔ na montena nkosi sɛ mobɛfiri hɔ akorɔ. Na mohyɛ ne efie bi mu a, monkyia emufoɔ no. Na sɛ ɛfata efie no a, mo asomdwoe mmra so. Na sɛ ɛmfata no a, mo asomdwoe nsan mmra mo nkyɛn. Na obiara a ɔrenye mo na ɔrentie mo nsɛm no, mufiri efie anaa kuro no mu rekɔ a, momproporo mo nan ase mfuturo. Nokorɛ mese mo sɛ, atemmu da no, ɛbɛfa nyinam Sodom ne Gomora asase no asene saa kuro no. Hwɛ, meresoma mo sɛ nwan akɔ mpataku mfinimfi. Enti monyɛ anitie sɛ awɔ, na monyɛ bɔkɔɔ sɛ mmuruburu. Na monhwɛ mo ho yie nipa ho, na wɔbɛyi mo ama mpanyimfoɔ dwa, na waka mo mpire wɔn hyiadan mu. Na menti wɔde mo bɛkɔ amradofoɔ ne ahemfo anim, na di adanseɛ akyerɛ wɔn ne amanaman. Na sɛ woyi mo ma a, monnwenwene sɛdeɛ mobɛkasa anaa deɛ mobɛka. Na wɔde deɛ mobɛka bɛma mo ɛdɔn no ara mu. Na nyɛ mo na mokasa, na mo agya honhom no na ɔkasa mo mu. Na onua bɛyi onua ama owuo, na agya yi ɔba ama, na mma asɔre atia awofo, na wama waku wɔn. Na me din nti, nnipa nyinaa bɛtare mo, na deɛ obɛgyina no akoduru awieɛ no, ɔne na ɔbɛgye no nkwa. Na sɛ wɔtaa mo kuro yi mu a, munnwane nkɔ foforo mu. Na nokorɛ mese mo sɛ, morenwire Israel nkuro nyinaa ansa na onipa ba no aba. Osuani nsene ne kyerɛkyerɛfoɔ, na akoa nsene ne wura. Ɛdɔɔso ma osuani sɛ ɔbɛyɛ sɛ ne kyerɛkyerɛfoɔ, ne akoa sɛ ɔbɛyɛ sɛ ne wura. Na sɛ wafrɛ efie wura no Beelzebul a, ɛmpra he na wɔremfa mfrɛ ne fiefoɔ. Enti munnsuro wɔn. Na biribiara ni hɔ a ɛso akata a ɛrenna adie, anaa ɛhunta a wɔrenhunu. Deɛ meka mekyerɛ mo asu mu no, monka no hann mu, na deɛ mote no mo asom no, mompae mu nka no adan atifi. Na munnsuro wɔn a wɔkum honam na wɔntumi nkum ɔkra, na mmom munnsuro deɛ obɛtumi asɛe ɔkra ne honam amanehunu kuro mu. Wɔntɔn mpatupire mmienu nye ɔban. Nanso, wɔn mu biako mpo nkwati mo agya nhwe fam. Na mo tirinwi mpo, wakae ne nyinaa. Enti munnsuro, mosene mpatupire bebree. Enti obiara ɔbɛbɔ me din nipa anim no, me nso mɛbɔ ne din m'agya ɔwɔ soro no anim. Na obiara ɔbɛpaa me nipa anim no, me nso mɛpaa no m'agya ɔwɔ soro n'anim. Munsusu sɛ mede asomdwoe baa asase so. Ɛnyɛ asomdwoe na mede baeɛ, na mmom nkrantɛ. Na meba me bɛpaepae mu, na onipa asɔre atia n'agya, na ɔbabaa asɔre atia ne na, na ase asɔre atia n'ase, na onipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo. Deɛ ɔpɛ agya anaa ɛna kyɛre me no, ɔmfata me. Na deɛ ɔpɛ ɔbabarima anaa ɔbabaa kyɛre me no, ɔmfata me. Na deɛ ɔmfa n'asɛnnua na ɔnni m'akyirɛ no,
ɔmfata me. Deɛ ne nsa aka ne kra no, ɛbɛfiri ne nsa, na deɛ minti ne kra firi ne nsa no, ne nsa bɛka. Deɛ ɔgye mo no gye me, na deɛ ɔgye me no gye deɛ ɔsomaa me no. Deɛ ɔgye odiyifoɔ din mu no, ne nsa bɛka odiyifoɔ akatua. Na deɛ ɔgye onipa trenee din mu no, ne nsa bɛka onipa trenee akatua. Na obiara a ɔbɛma nketewa yi mu baako nsuonwunu kuruwa ma osuani din mu no, nokorɛ mese mo sɛ n'akatua remmɔ no.